ye Asante fo sebe mu sebe nyaado manfo ebo ye tiri so na nkrofo dwa ye nyina no efa kese na eduru mebia ya na ye edisa ye hadwen ene sai different tribe bia ye security a wo chimaya ye kase wo chimaya ha no enso kokacha Asante so ye wo chimaya osimi security adai wo ye nipa kokko so a ye fe ne jato the santini wo ye nipa kokko ne ye fe ne red Asante mo ekoba ne sai Asante dwai Asante jene Asante baire bibia wo Asante die wiase ye Ghana ba metim Macau ne pincheche ne niamade ma basa ni nyina no nyi sa niama wo nyina mfiri akwa mefi se wiase kasa bi wo ho a yakafiri tete o dane no a enye yie adesema mama mu nyina ha wo wade a chene se de chenra de di kai de otwedi ampo ase so obo ye ho ban ye da so te ase mogya mu afrisa ne ketremada bodwa mu ye da so te ase ne boni bia nto ye odika odesani bi nko na nka sebe mu sebe nyaado sebe kafrache ye da ya nsore so ye da so te ase tinkom ye de asedama otwedi ampo kokruko na asede to so mienu ye de ma ye nananom abosom ne ensama mfo nua ne nhoma nhum ne aham anonom ne anom ani suniasa ne abusum ne asa kronkron tano da nananom so ase de asede to so miensa ye yahwefo madawro ma mo na mo boa ye masabe adwumadie no timi koso ene sai mo na mo ton sai wo petetesem abakosem adomankumasem Sumsum Ahintasem Tete obi ka Tete obi kire enka ne Tete wade an nananom ye ene kwa ye fa so ye nuro ene sede Sumsum ne hunamu ade nyina ate na pemo Ahintasem ne kwa de be fa so de aba obla tutu wa 9 dia wonya ne ba bia se na Nakasi TV ye ka da base na etiawa ahwefo enano me da odin na adwene no adwene koto baabi na me hon se sebe nyaado sebe kafrache asantefo ye asantefo sebe nyaado amanfo ebo ye tiri so na nkrofo dwa ye nyina no efa kese na eduru mebia ya na aye bibia ho edisa ye hadwen ene sai me trans di umientie Asantini bia wo ye watchman o confess wo ye watchman o si da bi menya watchman me ye security atiefo wuti Asantini bia ye watchman akasa watchman ho da bi menya watchman me ye security o na ye watchman da bi me ye security wa ha tie ni yo Asantini bia wo ye nipa kokko no se o man foforo mu nipa bia ye nipa kokko a ye fe ne jato Asantini so nipa kokko ye fe ne red. Oh red, sure. So hunu ade yakoba na say let just duru mebia ni ato so ye dibi ye hwe Santini bia wo ye obi a wo ye nipa tietia no ye fe na akwatia piwa sana ye Asantefo ye fre no akwatia na Santini wo ye nipa tietia pa ye huru no oni medi ye de fre no do shotingo adese ma ya na meboa do shotingo ehura ye huru no osade aye fans ya ehura ye huru no asa ye fans di ama no ye hwe ye wa Asantemo ye wa Asante jene ye wa Asante dwai sebe nyaado aduane ye die bibia ye wa Asante de ekoba na sei ene ye koja Asante de ye wa Asante kosua wo hwe saade be we nyina no a ebede de ehunya hin ukoto amango kwa na dia na amango no enko ye na yeso de enya Asante amango no eye nkrowa na anunsuo so eye deyie enti se wudi ne se enye da na esoso ayese we de enya Asante amango nti enye de ye nhwe ekoba na sei ye wa Asante kokko Asantemo Asante jene Asante dwai ekoba na sei ebede na enkrofo ani miremu ebede na yenkekam ho nsem enti misre eduru mebia ye nuanu Asante so no ya na fa baabi no ye ha adwene kakra na hwe se obi a wo ye ni patietia na ye fe no akwatia na Santini de do shotingo no oje fancy o fle na ono kware ba betwemo mo wa fle na ma ne fancy no akoso kese na we nyina ebede na hunya ni bire wo ye wo chimaya ye fe ni security ohunu se o man foforo mu dipa bia different trap bia ye security a wo chimaya ye kase wo chimaya ha no enso kokacha Asantini so ye wo chimaya wo se mi security adai wo ye nipa kokko so a ye fe ni jato
the santini we ni pakoko ne friend red we nyina kaka ne ma bomu ama ensem bebre asante mo ekoba ne sei asante dwai asante jene asante baire bibia de wa asante de na we nyina ne se nipa fufuro bi ewo ho a na oto a na kuku na huru na pai na nso we nyina ye ka nyina no mesra mo Ghana no tribalism ye nyina ye yade baako ensura blechire ena sunu wodwai esura blechire sunu wodwai o na nso de baye mu a ye nyina ye nipa baako enyi mu nim onyankopon ne bo ade ono onim de nti a epaasa odo bia anwuma ne bibia ama no enti mu a mo sori a mo ye tribalism ena me ye wei ena me ye wei ena me ye wei so obi ko kase we ya asante mu a enya ntokwasem enko kase asante mu dua mo da be enko kase asante mu dua je ne da be asante dwai edwai mu na mu bo dwai ena benya asante dwai mesre mo ahwefo ewiase ye mfa nko ba bia ya kire ye begem enti afutu a bede ma na se brebi sa asem bi si ema asante aduane ne niema bi obi na obi huru so ama nyame amwa ka koye nsekantwe se wope se wompe efretete eni akasa asem abeduru ne enya ntokwa enya abufuo he wo ye hwan yo ye nyina ade baako ene mia menua pa sabia mu sabia nyaado owale ni mebla owale mfantini ene mfantefo ye ni sremufo ye ne achemufo ye ne hwan ye nyina futu fly ye wale ye ho empapa mu ne niema ne kasa twitwie na de ntokwa ne niema bebre di aba ne nyina gina saa niema we na so no mesra mo se ewiase eye Ghana baako metim Macau ne pinche ne niema basa nyina no ye nyi saa niema we nyina mfiri yakwa mfiri se ewiase kasa bi wo ho a yaka fritete o dane no a enye yie so atiase enya ade asa kasa we ebetu akofa entokwa eni mpapa mu eni nyimu edi aba ene wiase ba bia nipa fire bia no ene Ghana modern world ne wo no bibia asesa no nyi amamle ni amane na anson ne mum so ye santini ne sabi wale putonia ni nyina ekwai baako ni nyina ne se okra ne kra no ejina baako woni ne bobla ebeye yie woni ne bibia ede mfaso de beba ye obo ho a yonko santini uko wale no kra no a emwa efise ba bi ofire no ne kra ne sunsum ba bi ofire ba asase so no ene sunsum ntimi nhia enti enkane no na niema bibire ho a ne ensakraye kakra ba na mum titi obi kire amamle ni amane de entimi nyedai ensesada entimi nuanom so obi kokase we ya asante jene we ya asante mo we ya asante dwai we ya asante kosia we ya hwan na sefo ene niema ekofa ntokwa ne pinche di bani nyina no sebia mu sebia nyaado a kafrache eni enyina so eni nai eni kon efrise efritetini aka kasa nda ho na emomozo wo kade a asante ehu beye mohi na emoma yi wahi a enkosi hwe kire se fritete eni aka kasa no a enye ne ena asante dwai beba asante mo beba asante jene beba asante bayre beba asante dwai asante kosia me security me nya watchman red santini bi o ye kokoye friend red we different tribe bi e friend jato fritete na sa kasa we nyina ba besi ne we enye ntokwa empo kebetimi a ka yemfani e ho agoro yemfanya ayansiri nama odo sede enkabomu ene anigye emla ya blabom efi se ewiase ye nyina ye ba akope Ghana ba akope ensuna bronko ena ensuro dokronko o ye dokona ya bro na ade beye enti bi sreminuanom ade shemama ene enya papa mu obehwe obi kasa no akasa ena asantefo de muti sei obi kokasa no onso kokasa ena ntafo de muti sei obi koka no kokasa ena mfantefo de muti sei obi koka no akoka kasa bi ena achemfo de muti sei sa kasa we no nyina we fo no mo nya sa kasa no eden tokwaba eden papa emu ba emfa asumdwe ma asase so ye nyina ya ade baako ye nyina ye Ghana fo enen tokwa twam no entokwa biem mesre entokwa ni ho biem se mo be kai a African club akoso emsese se labelia na ba bisa enipa ba akope kasa ba akope mo kai a January osemtro ni ba kwasem okokan
ene ko fa ntokwa de ba oman ni mu a oman no asehye yem kukum dipa ma fa edwane ko amafoforo so ntimi nuanom mesremo saa ka se twitwie ka se fi ye die nuanom atem ene me nuanom ntafo me nuanom asantefo me nuanom fantefo me nuanom achemfo saa ka basa afofo no mumye nyai ne ye ka yempe empuntuo Ghana nkankro se de oman no ye be fe yentuma pa ade afla ne wiase ensuro bronko ene soro dokronko enti mesre ene youth no ayaba no ene mrante ne maba ayaba no mesremo kasa twitwie ene asantefo de mutisei ene anwurafo mutisei ene mfantefo tisei ene entafo tisei saa kasa basa no munyai ene o de kopaiti mukura entafo paiti anwurafo paiti asantefo paiti hwa paiti saa kasa no ede ntokwa ne nchinyua de beba obaye no wenu we de akokko ntokwa na akofa nsem bebre bubruja sabia mu sebenya asem ne nwono ne oman ne bebre asai na Ghana ya hwere ajapade enti omama nsu kronkro bebre kasa ba akopɛ etime kofa ekon ede ba oman mu enti mesre aleshima ma se mesre mo yenya isa kasa fon kasa fi kasa kankan kasa twitwie kasa emfa empuntuo ma kasa emfa ni gieba na nka betimi mpa se me sebe me ya ngunani na sebe mu sebe nyaado wo so yemfantini a enka yemfa ni ayansini yemfa ni agro na eni giemla na nka odomla na kure yemla enti asiemla yenwale ye ho yenodo ye ho yemoabo ye ho yenka ye ho mom na dia asomdwe beba ama Ghana afa ne ntuma pefla bedamase